minia nipa areho papa to hwese die tu atimi akasa odasani mu maso ama na adwene ayi agu fomu a na areho na ni nyina ne se enrada ye wo ho na ye te se etu akasa ewo baabi na se de fikoye ye no asem no aba beduru ya pono so na wo se ye bo anan eltu anamo di akire kokofe de ekoso na ye kokoduru ye no bibia nye ya enya areho se na owura baako a ebi amenta kan ye eye aban watam etu a tese ehunye pa e di aboni nua aka na ni nyina ne se ye di asototo fom no manfo ho ma ye ti ase se eye owura ye awuo ye adodo na afre no ata no wonye wo bi a oye basabasa na emumoni anu susu se eya amanfo niema gu ha me tise odene sakoke kankrofo niema ne aba be bro no eti onua ne hye de wo ye na enra de bibi fa nsi de na so e bia hu ahi eno de tutu na ye tumi nkire ye santi firi ofoforo nso anu se enam bia na sigya so ye kraman na bia sigya so na eniafo emienu no omo nyina ye dagatefo na enam o sigya so no ena de ya tumi tu a ye freno atano edimrika ekoko fire a kese owiye na wo san kwayi biewu no ene onia ne se da bi wompene na eye nipa dodo namti ono nko ayi bia eye yie no se o die na betimi aba se enam a ye nyina ye bia de mintimi nyi bi ye no ene bi susu se ema onia ne fa atu a wode ball na ne wato na nanom wansie do na asem no se wo be ka bi anase wo be di akire na se wa me aposifo a eya ensemu a ewu akire no so esunti yebo pre DSP Ranford Nsia wanda ye police commander wo Asem police station ne ne kasa ye no asem ono so ka kire ye ne se omututu owura na no ne nsemu a wo kan ye nyina ne se eye asase a na asase wura de ma no no eno ena sesei onia ne kokodo obi a wado atra ehie na afenso so asem a wo ka NCC so nti DSP ema ye ti ase se abra mu koduru ho abra no onua ne da mojamu no de omu hu wo jaso ne se eye krama namu a ya no a isi jaso nso wo ho enti akwa no ebi mo se na agene ye ebi mo se na agene nye enti se no akoye bese pani ko nura ha hai ye ntimi hu se ya asase ne ho ena okum onua no ana se eye etuo na oto ye no eye ne hu ahi bi ana se enam na isi jaso ye krama nam no ena se woku na linia ye ntimi nkire Asem pai we de wadawro mawo asem yi ehwehwe aso kakra na o chese ebetimi abase kraman nam na ebetimi abase bia asase no na asase ne ho asem no matwe ho da awere pen ama motietie mu no matesa sisi ya de wo se nka ye bopiri asase wura no ye owura na wo ma omo asase omo abo omo kura omo seso no na sedi asemisi akoye a ekurom aye bejebeja ne mantem ho so aye bejebeja ne nti yeguso anka ye toto owura na wotu tuo na no senka bibi betimi afiri nanum aba na amanfo kiremu se na agene enhye da mfa kwa mu sa ebi so kiremu se wo hye se de ote na ene etuo de omse dada nyina wo yebofo ka wo do wonsa kokromoti kata wo fere obeyi kokromoti ama ahwene na ka ho na we de ye ni de koba ya na onu ani nua agene gu fomu wa tuni to ama ne mama so se so hwefoni no ene se de nyama fi kwa awrehuyi enam kra no se de tiefo mfanche ya anhwa utimi nyi nam no aban na wo tutuo no wanya mfie sei na de odi kum na ye de nua daga tini na ye fe na ta no wonu so wanya mfie sei e bi asototo fo mo wo te ben akura ho esanse omuntoto ye na omunchiche ye bi enhye da enkoyi enti no mo ma ye hu se aban no benya mfie be se aduasanso na de yakunu ne pa de ni mfie de mensa anka omatre kura se ho no matre kakra omatra ho se ayese obi koduru ba bi na ho ye ne da na ono so afre obi na omunto so se de omna mienu nti wo matra che na wo hwemu ekọ akiri nso a akoye te se anuafo mienu ema mienu na weiba na omo abehia omu nyina te faako a ene de yato onua etuyi enti they say aban no owo hen o police kukum anaso mama dey sisi ya de owo Asem police station a eja yeguso etoto na no ahwe na se
bibi wɔ n'anum anaasɛ bibi wɔ akyire a ɛno nso so yɛtumi ahunu na afei yɛde atodwa ama yɛtiefoɔ nso atie bi ansa wo kan na wo kasa binum susu se bia aban na adwene nyɛ ne ade wan kasa kra no ukɔhu no no sɛ uhu obi a ne su ne ne ba bi ma otimi susu bibi ma ne sɛ asomasi anaso abenti na adwene ya anase enye wo hu no ne su ne jobia no sai na esitie wase obi a na adwene kan kakra na mre bi sɛ de doctor sɛ nipa ne bi wɔ hɔ no mu a sɛ bi o mesrɛ me company fo mo animu a obi wɔ hɔ a na adwene nyɛ nanso wɔn wrɔ ne ho nti untimi hu ɛna wo hwɛ sɛ de dwumadi a wadie ɛne ehu abɔ no na n'anim dia no ɛkɔda di kakra ɛna afei nso so hwɛ sɛ de na otitire no ne kasa yɛ bi ne yɔbea na otumi sɛ nsɛm ankrɔfoɔ ka no ebi mu sei no na asɛm ani adanse ne betumi atwa ho bi ɛde ayɛ adanse sɛ na agye mu bɛka ne kakra nanso ɛwɔ mu a na nka bibi saa aba nti wohwɛ sɛ de ɔte na ebetumi ayɛ no korɛ sɛ na agye mu ka ne kakra aban no awɔyere ɛna ata so awɔyere mete sɛ ɔmo nyinaa awɔyere na deɛ yato ne tuo no yere mpo awo foforɔ bibi saa ɛna meteyɛ na mantimi anya kwan efisɛ bibi saa aba na ɛyɛ ana sɛ deɛ bi a ɛyɛ wo kasa ɛde ebi ɔbɛfa kwan bi so aka asɛm bi a ɛyɛ ne sutie nti yɛama kwan ama yɛ ne ne yere no mu anaasɛ ne ba bi antwetwe nkɔmmɔ na yɛgu so edi asɛm n'akyi yɛbɛpie mu biara nso yɛde bɛba mɛgya wa mo wakɔ boa me kakra ɛwɔ ha sei wɔwɔ ba mepatɔ se aban no ɔwɔ ba deɛ ɔtutuo no wɔwɔ ba a ne yere awo foforɔ deɛ ɔtutuo no deɛ ɔtutuo nso so wɔ ba ɔnso yere awo foforɔ nti ata wɔ ba ata na wawuo no ɛwɔ ba ɛna aban no nso wɔ ba ɔmo nyinaa wɔ ba owie wɔ ba ama ɔmanfoɔ no kyerɛ mu sɛ nkora no nyinaa yɛ mmɔfra nketewa yɛawo wɔ mo foforɔ kɛkyɛɛ deɛ asɛm na yɛ awerɛho awerɛho ezuo mpo wonom koraa ɛnyɛ de yɛhu no WhatsApp so wɔ ha sɛ no yɛhu yɛ no yɛaboto fira nɔpa bɛsi sɛ berɛkura yɛntimi ne di asɛm no asɛfɛ mɔ paa na sɛ deɛ na wosi ka sɛ bi bɛso sɛ krama nam a ɔmo no ayɛ wokɔ yi baako yɛ de bia kɔfa asa ntawantawa de baayɛ no onyi ni sɛ bia na obi nso so akɔ obi girlfriend ho ɛna akɔfa saa ntawantawa wei de aba sɛn na manfoɔ bi esi hu no fa okay mini owura bi twetwe nkɔmmɔ a ɔno nso yɛ dagatini a n'ani afi kakra na asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ ɛwɔ ɔmo amammerɛ mu no sɛ asɛmbɔne bi to na atwa mu a ɛwɔ sɛ yɛde wo kɔ fie mekyerɛ ɔmo sirem na yɛyɛ amammerɛ bi sɛ woyɛ kristoni a asɔfoɔ ne asɔmpanifoɔ sɛ yɛde mpaebɔ bi taa w'akyi ɛna sɛ wokɔ nkramu nso so a saa na woyɛ obi so a wonkɔ asɔre a ɔmo de kraman nam anaasɛ akɔmfɛm ɛbɛyi apayɛ kakra bi na yɛde ayi saa musudie no afiri wo so sɛ anyɛ saa ɛno nso tumi ma woyɛ kekakeka nti yɛntumi hu sɛ ebia de ɔtutuo no biribi saa wɔ no so ɛna ama ɔno so mmerɛ tiawaa bi na adwene mu ayɛ ne kekrakekra saa nneɛma ɛwɔ akyire no ayɛ nsɛm bebree yɛhwɛ ha sɛ krama no na yɛ ɔmo akasa krama na ɔmo kun no anaasɛ obi krama na ɔmo kun na nkɔmmɔ ba bɛwie bɛs nansa ne nɛ a deɛ bɛkye no ama asɛm no asi no obi bɔ me mu sɛ ɔmo tinkyini yɛ ɛkɔpɛ kraman no eti ɛbɛtumi aba sɛ efom hɔfoɔ nkuraa na ɛwɔ hɔ ni bi nipa bɛɛ baanu anaa baasa ɛna aka wɔn ho abɔ mu a wayɛ saa nam no ho ɛhyehyɛeɛ kyerɛ sɛ ɔmo asiesie ato hɔ a nka ɔmo de bɛka wɔn ano nti ɛno sɛ ne nkasa yɛ mu baabi a obi ka kyerɛ me sɛ ɔmpere ma ne nyinam ne bio abrɛ yɛ nipa dodoɔ bea no na saa nso ɛbɛtumi aba mu na di asɛmpa OTEC FM da ase paa kɔso ada di akyire deɛ bɛsi bia no yɛ ana wɔn yɛ aso ate wai me da ase minia abusuafo odi asɛmpa akwasi asante ɛna mɔtɛ ne nka efiri ɛyɛ kofi ase kuro ketewa bi a ɔfrɛ ne sɛ kwakuo kurom ne nyinaa ɛne sɛ dagadefoɔ mmienu ɔma no akraman nam yɛ baako akɔ yi bie yɛ wɔwia deɛ te ya ne sɛ akoraboɔ akasa ebinom susu sɛ betumi abasɛ saa ɛna kɔfa baayɛ ebinom susu sɛ ɛyɛ asase ho deɛ ade pompono hɔnom aposifoɔ yɛ ho hwemu wie a efiri dwada ɛkoro no Asem Beba Dabi kaseɛ bɔ mobɛte nka ɛwɔ so ɛyɛ kɔfifi mantamu na efifi mantamu ɛna yɛdro arahosam a
esie ewo Asem Breku ekyeremu a abranti a wadi mfie eye aduonu na busuafo apone bra amano wano kwa kwakọbọ ne sese ewo nwura mu a wote na susu omususu nyane se wo yensuo ba enam so mu wo no wanhyeda anya papa te sɛ de akoda ya wo ne kama wote no enti no muso ye ensuo ba na wabre OTEC kase te asɛm ne bopini honom no na sakwakwa ya abre ho sempa anko na mboafo ne hwan wo bi twam no mana aduane ane wadi wanya aduane ada na sɛ wo buada yane abrantie eye kwame ni nua bema ekasai na moma yentie nkyiremu a wode emaye institution no wo mu na any who so ye so ba de din card na ko ba bi ne ni panche se oba ne papa ba ntini papa no so no won odwane jama me ntini maame ntini o ye de oba ne papa ba ni so abedi maame so de ha ti se maame na de wa hwe no he de wa jana kwan e won su na fudu mu ba ya nti se wonya enwela nunya snap nunya e kan so dwan fita nunya ai enke kan no bibire na bayire e ma men kaso ni adwuma bi aye pa no pa ya no ye de oye ni si apa no so no okwa anyi yinti onso di nti ai da pem na aka me nga me sister abranti asusu se oye nsuo ba na busuafo apono ni nua ba ma kwa me boache ene ne no kasa ye no na ye ne ma me pani bi a wono so na ni afi e Asem Breku wono mo kasa ene ebisa ne se ye ka nsuo ba e ya na de ba de pa na ye pa kire won kire mu ma ye hu na mu ma ye ntie nkire mu a wono so e de maye so wo akola bi na wo hwe se de na yi ni sitie na wotumi wo se akora wo de wo ye nsuo ba enti se wo pese wo kogya ne kwaya wo be ko konfu bi ho ana asa sofu bi ho no a kire wo enti wo ko konfu do be kire wo ne se fufuto bayireto na de wo kakra gusu na de kusua aka ho kusua ya noa na de aka ho na de akosi nsuo na no obetro ba bi a nsuo no no bosumo ne wo enti wo de kosi nsuo na no a na wo de akora no atena ho enti wo pese wo hu se eye do kura no makote mu a mo de koye no no makote nwira mu ba bi enti mo hye nwira mu ha mo be hu se akora na dane te se wo wo di tono to di tona me mini kosuo ni wi a oso obetene saa na akoto nsuo ni mu no ko kwame bobo sidi aye ken enu e ba ne sen na die na ye kire sen ka awofo no nyenkunkuja ne kwan wo mo kire ne ma me bi no ye sofo wo no ka kire ne se ne ba ne yensuo ba ntinke wo mo enya yi no nkuja no na ni okeka isika no wonya wenye sikano wenye ho sikano uje chiri abusuafo mampani bi o wa Asem Breku ene no kasa ye kire mu eniema na nka wasanka omutumi ye na afom di akoda ne kwan na so anam sika sema wo munti abusuafo no eniama ene akoda no wono nko a kwame bobosie wono nko abona sese ewo eye nsuagya amanfo twoma na agya aduane bibio mbenya bia na wo mu de adom no Finfin mantemu ni Yaw Asante mantemu ofe so da so heyi na awafo mienu bi anya kasa sene yenki yenim se ntokwa esi awafo ntamu agya enche wo mu na te ne omo yase sesi a na wono makoma de awienu masanso aka bom na wedi ankwankwa wie saa owura bi e friend se Kwame Nkrumah ena wone ne ho kani atie na Kwame Nkrumah ekiremu a wose be se enene na kakra nie ena wo ma ne yiri sika se ne konda akole pa nti won kami no nya nkwa piapian emfa nka ho eno so obayi eyeye na nani da so se agya adechi a obenya akwara bi no wasanso adi ye adechi a akofa ho nkwan korampo aka ne hye aferi o kan kwan yi wie no nkonko hwese akwara bi si won mu afemfram okobi se obayi a wasema koto agu asai no se eno so ne sei wakwa koto agu di a ene nkwan no esigya so no menso me de bedore wo na semeka se be ma na hwie nkwan no e de afori oba no nyina ama firi ne kwan ho de ba ne yafuru mu de ne nyina asai asem de ba yense ntwe ni kwame agye ne boache na nakokoto watu nwa na mo ahodo nyina ya sebre wa homa no so a o wa asem no ento aso ya kan akode ne nansa asai na me ye foforo wa no nsa abu se tete ne so afi na obepe aduane no edi na asai na me me aduane no so atuguye ti me ka kire na obusa ne sei aduane no a modisi bi wona ewai ana me sei me ni ma sei mama ehwe egu se ayebode
to a fear to a young quiet from Yaka. Foforo. Timmy couldn't know. Nan kwanos kakaraka. Ana me itwimeku adi bia de den katomode de afra. Na ma yan kwan. Me kuntun ho anti man ka sa asam no de kire no a me de minim say pa wo firi mbachi. Me nim ho hwe me kwanchi bew. Kwa na yima me ba ma no tanwunsuo. Wo hwe egu eti sika na kuta me no de be me na be no kure de no maka se me nya anu a kwa na wo huru ye bam won kwa no wo be gina brantan ka se bi o jare makwese mo anu no me nya ka sika kura na me de ayede abafie obi ada woro ma no de me e ba adeso ni de me to kai ba tu am keska ba ya mkusi me ba kuma ba e wo ho no mo nyanka so na be ba no de me ba ye no me kwara mpo me jai no akwa wa no no de me e ba ye ni e doctor ho enyina bebe ka me ba yi ho sa to nra ani yi me ba ko sem no madama ebra ohwie enkwan gu so saa no se na ho ye me ho de na ye me basa me mane me yenu nyina no mu wo na me mano madam fobi ana de me adom odom me abusuafo wei aye nkomodi a kwame ageni boaten ene obaye boy ne ekuti ye free honum na yade ani atre adwura satredumase ye wo asante emantamu enkra efri ayasabia ye wo honum eba ya aban ayasabia enye de emuyon na ne nyina ene sen sese de enyina ya twaso abusuafo anyina monkane ano ebo nani kakra iso mo se agina sonso ho a na yade na ba nana me ka